ane Jamusi neti hoda. Yakoto Jamusi no one and change. Area 17 and say Abusuashia or more afraid of mine until mine as well say you're my friend no more. But Bisa Seven Bia and you do by being just say in Yasas answer propriety. The tea a moon answer. I say a cat a cabin and son, Manka Yama, Naswati. Tea Miss me catch and say, Chanu Coco, but Hobe Man as so Memoya or the more Chanu Coco. I don't know, or mine, Auntie. Now, sense so much, as I say, and met Womushiano. I wouldn't even anything of mine. I want to be of my hina, but I'm saying, open you do. That's mine. Now, I say, oh, ma, I said, no catch there or chairman. Say, oh, man, net, oh, ma, or china. Now, I said, no, I will dissect. Now, dissect into 2 years on my piano, and also would maintain your idea. One year, I was young in your man. Yeah. Yeah, I'm a ready. I'm a ready. A bassa, no bushia. Ya to a say, an abusu. Yeah, I come. Yeah, yeah, the Sako. You may be 2 years, Mabushia. Upon this, you said, be a government and Cabo Puntuniade. And so never be into your. Oh, my friend Pempi. Oh, ma. And I'm so, oh, mum good so dear, and I'm mamma so dear. And never she uncle, Nanan Bika. Never connect yet. And in an answer, oh, Massman say, or charm you, Puku. So, no fan cotton say, Busiani or Manumra, Nehan Romna. Busiano so coward, yeah. I told you I'd be out to you. Here by your moon, or Massuma, was a penny, if you penny or one say, Ufuri, send an animal, one cock. Could be son say, I didn't tell my, and I say, Miss San says, you're no friend, I didn't tell one. Yeah, and I'm well, the man, they say, this is Dasek. City Council, or Maton Zafre, or not the assembly alcohol. This will be your answer. Now, Mamma Comuno, Nanama Seminary, you fear some, and this is a quaho. I heard you what the car. As we be in war, said Babani, Ebecan, until Neo, and I near Transi, or the Muana Abba, until Mamma be a while, I say, yea, now, Bushapani, Abraca, Mamono. Obe country, you who acquire the breakfast. Masuma, Abusia Suma, in one anonymous one tears the Omino so asthma or smaffo, sir on Fancoto, Nanabun Suenim, or quite or Teresa, oh man, no more china. I am passing my back while can't let me say, oh ma. And some more smartphones or central so man named Mortina, Sansa, Assembly or Abem, dissect. Did you say home over cocan seminal? The Bushapeni, Amano Wadaroma. Now, our person or my chefano. Now they are 2 of my enemy. No, my bet me no more bow. Not for my son and unwelcome. Chammy, Manton and yeah, nay, Bushafua, yes, yeah, sir. Was anybody? And change your friend Nano, sir. And now Bonetaku, you push a Bonetaku. Oko, Nesamachi. Yeah, Nessa, sir. Yeah, you never was Nikuma. Dear, you are by. Bushana Coden and say Nachin Yakra Naja, sir. On to Mechia, Abusia, yeah, Sibyl calling some Frantaka, no, sir. Second one, Nediso. I may affini Yahobe no name Machi, yeah, yet Yansobo. It's a man say, not much if you a penny fee, Bogma, Abusian fee, Sajana. A question Cosohene, so my henny, sir. Until my Bushano Yanya, Yantiasi, sir. In order that was a question, yeah, a Bushana to one or man to one. So, Mamma Consudia, you will be a young man, Mohibia, and not continue fear, sir. I was at one friends in Oyan and Tiasi, because you are conquered of your Echonakuma, Ugan Massi, Omra or Soma.
Edu so biem Chidomhene na makwajeman otoso mienu otoso miensa okọ nse machi esenya ne nsi anam ampa abusuan ne oman no etika kumye manya ne nsi anam ide ko da no nsi aja oda roma aka nko a nti epo bi aka ho Chidom ne nsa kan o so odwen ho odwen ba afi bako na onwi ho nwie na se abusuan ne ko anum ide ba na nanom ye nanom so gitumi se ode ase se ya nye obi obegbo man no na yina ko anum ya mani wie na otwe bako na se ekọ ne mpani fie na ko akese no ne ko kire ekọ ba na mani safo ne wode nchen ekọ ne nchen a o se safo na yira atajamra o chema ntwa jamosi inyanum ono etwe busuan no anamate be no na ye sore ye no nonum nifa enya ensa nka safo ne nchamere kwa so na no preso mai e mai bia wie na nsa so sa dia koma police commander Mr. Fori se ya wa ne mpani fie akobore dam nto ma kire ya kwa watwe no masem obushon so ya so ya twa no masem bana kase asem we de ofi asem nti ma na nchi chentem ya complement commander nchen Fori o so ma yese o meskoto no wa ma nti o maka kire se fa asem mere ohini bia wo fie na ye nyina mu na yenko enu ere bia don tehini atonjo so se ni cha chaw eko honi fie implement o so ma o sa friend phone so o so ma ni na chi bia no yakotom kese baba nyina yeti o de nkoson akotum se on premo man ne busua no enko o man so na de kotom na se adu na busuafo yensa se enhwe so anye ne nkwa na tapade ni nuano edu na ne hwe so e da moman isa ti o mun se o sa dia ko nkonya that's it next time yes okasa o sa dia ko nkonya nkonya o de ko no o mo to sa friend no ko bia nko a let em count na abusuan se dabi no ko bia nko ntimi nko ja no nkonya ko share disi ni that's it company fo ye fese bia o ma to na ko bia no se Akwamuhene wasen bia ba han te se ne ye ko that's it fo de ga na bosusu ni nuano enya bosuo ni no ko ye ni panso ni ti o ma ni se on penkabo nse kabo mo de nanam ne kan kabo mbom ani ato nsa friend se omra ne nansa nyina ni nyina o shoma ti nanam ma friend nanam ne ade na busua afro se wanda roma o me boy na kwa mpa ne fa so no wa kire esan se abusua ne yi no so mfa nkoso mo man o ma so friend so shoma man so aba kro man woni de aba man so kesi o de aba de sto so fari aba o man hene ade na busua ne se nti ase koso nye ho ni si hene ana busua bia o bia o si ne hene bia na ba asarban ne krachi okoko ne krachi no abusua ne si hene abusua bia o ne de okromu obi a obi to a yeyi no ono so kafra abusua fufu no kofo obi se o medi ro ma hene e de man so aba na ntia se ma ntem je bom pai se na ma bai na amanya manu bia se o me man no onfa to gom na nyina yefu aso se asenya kam next time yes okasa osadi ko nkonya nkonya de ko no o to sa friend no ko bia nko a let em count na abusuan se dabi no ko bia nko ntimi nko ja no ko nkonya ko share disi ni that's a company fo ye fese bia o ma to na ko bia no se Akwamuhene wasen bia ba han te se ne ye ko that's a company fo de ga na bosusu ni nuano enya bosuo ni no ko ye ni panso ni ti o ma ni se on penkabo nse kabo mo de nanam ne kan kabo mbom ani ato nsa friend se omra ne nansa nyina ni nyina o shoma ti nana ma friend nanam ne ade na busua afro se wanda roma o me boy na kwa mpa ne fa so no wa kire esan se abusua ne yi no so mfa nkoso mo man o ma so friend so shoma man so aba kro man woni de aba man so kesi o de aba de sto so fari aba o man hene ade na busua ne se nti ase koso nye ho ni si hene ana busua bia o bia o si ne hene bia na ba asarban ne krachi okoko ne krachi no abusua ne si hene abusua bia o ne de okromu obi a obi to a yeyi no ono so kafra abusua fufu no kofo obi se o medi ro ma hene e de man so aba na ntia se ma ntem je bom pai se na ma bai na amanya manu bia se o me man no onfa to gom na nyina yefu aso me wa kan samu no bebre na me mfa mfiri ho na ye ko nkonya no odi tujwa se omu se me de masimi bo de opani amano asi abusuya pani enti omu o yasuma bie mu wono so no wasa se omu se Chidom hene oyo hene mano nti na nya ade aye betimi ne no ono akasa kaso ntimi ne ye nkoda biada
So ntimi ne yenko de as enye ye ne yesi ye ne no nko no na esi ono yenko nti oman ose womwa na de akwam ba se woji no tumu wode no bro oman se onye na mamre ema no ndi woman nim se akwam na mom se abusua hia wo frɛ na omma oye no person niema bi a enya mamre wo kru no ena oye enti woma frɛ no se nko no oman metena se na nsɛm ne anaasɛ ɔhaw bi a ɛwɔ hɔ no wɔde no nkyɛn fa nso mo anim a abusua frɛ no wamba mankasa nso mo frɛ no ɔsɛ ɔmba na mo abusua kyerɛ sɛ mo anim ha wɔ kyerɛ sɛ wɔntumi ne nnante ebiem wɔde to ɔman anim na madaworo sa amamra bi wɔ hɔ a mo aboa na ɔmo ayɛ ama no sɛ ne wɔbɛtumi asi ɔfoforo pɛni fo ɛnyɛ saa Adrianda abusua pani ede nsɛm bebree atudwa ɛfa wam Akwamuhene ho asre bebree enyo no nkwa na abusua no ye ne de ɔda abusua no sɛ abusua pani ɔsre abusua ma no sɛ obi wɔ ho asɛm mi ka na Ojame bitie ubetira atu obambeli atama abusua pani kan yo me pere so pa di tu se edimene no nko ate ano edenti na wo pene so kira wa adwene invitation no mu di si ade no le mu bi ne kan hu bi ya se mpeni mani ni ade no de kan wanti ase obo mpeni fo no kan no wanti ase odada wo se o twa nsuo no kwan ama man no obese agidi ya se obetimi ayesa nti omu di ni si na naba asem ni free na naba so na sarba ona di ni si ye ena anyeye ena anyeye ko nti etire wa na naba nya na bebi ko ye na krontin ni se no ofase no ima fira buchire ba me na apiasa na ajekum ye ko krontin ko tense na titi se opportunity ibo ohene ana krontin se no ofase no ya atama ba no enda manka no nsi do hene si da bi mpede man nsi no hene di o ma na edim mpede poni bi ka ho obo nyina ba ko no musi do hene ye ba se de ya nya ntum ta be si nne ya nyi ntum so yo hene nti mi fra no yima kwati yima yo fra no o se bon su da yo nti na komya na nya ne de enyo no ti obi o chama si ni nti ontimi ni sa ko dwa no nti na bi so peni aka no oba yesu a wode manso na bakuruma manso no de aba no ode nsem bebre sisi ahene e fa ni nua na ofa se kwa de na ayo ohima ye nye bisada o ebusuom ana kotomu no tutu akotum se oyede de kotomu tu nya ne de e o man de da e na ehwe so man o man nti ode sisi aye bikate ode padlock atum nti mbamocho ewia ye se ko bu edi ni mano ya mpenu bi mu tiano wo obujonzo yo hene opa okodi o chame opa o chame de be ba na o chame na bi na chame ojo we tiama to na anu ni obusuafo se nia mi obusuafo ni amano e ka no no ku eturodo efise me na ko ma jena na mi ofio na meti ye ne ye di no si ade so na enkoye nso o seye bo se oba be yi ensu anu kwani ensu epempuntu o man ni oba be si odan asi ono we bia ma ebusua no na ebusua ni bibia ebo ebusua no ebo ebusua manti obe stone bi kwa ma ebusua no na nka ide tunwa bi bibia sika be ba na ede ebo apoa o si odan no wie no afedie o si onum ye oni ni nhihye bia afedie asase a yaja no de nade apere a ye divi so no wasan be gifi eye no de yaja no mu ni bibiara ana wasan gifa so atu majanu mu egu amamna wonye no fie hoda eno no ye oye nso ami amiti ofie amehwe no onka hwinkyere onsim bibida ntimi de wa mini pass o se okwan bi obefa so ame obeyi mi afiri ofie ho na kwatimi aye no pese hoye no eno be ntimi sre na oman no ne bebujuafo se ni omo kan mi so bi takyire pa mi yetimi no nko enye sa na ajanum ne nananom e ba be di ye no omo aye me nanom anye sa di no omo okan mi tar mi fu aso pa na wasi or the round rare for quite be so. Yeah. Chronoman soon, you know, yet, you know, sir.
me say me offer usu afare. Yeah. Nkoso ohene. Uh-huh. Kurom ha nyinara. Ode na bo ade e kosere no, ode ko ba bi ayesere. Sir? Se ope oman hene adi no ko ba bi ayesere. Sir? Na aye asem da ho a oman no ye ka ho asem. Sir? Ye beduru ya pe, onu fi aburu chire beduru ya pe. No no apaja na adwo ahmrachi na so wasi ohene. Yeah. Na sa no woye no. Yeah. Akwamu nku asi ohene. Yeah. Omo a wosi ohene no omo wahi. Ahinsifo no wahi. Na akwawanim. Ya meto no sa. Yeah. Enna nyo no nko anso na we obi a wadi kan di akwamu eye brabra man mu. Sa. Ebi ni mo abedi ko. Yeah. Obu ho yo pani so ni amamre akwala kra be kira wa amamre. Sa. Enti ono na amamre a ono ubunu enye brabra amamre o. Sa. Asantifo ye nuan mu a wogu ama no ne nyinara kasa sisen na brabra eko. Sa. Ono nkwa na brabra hene. Nso nka kwam de enu nuane kronti. Yeah. Okoba bi oni kronti na eko. Sa na ti. Osi wasi ohene. Mu mi sanse kronti ni mu ho. Yeah. Oman nu ni mu ho. Ye ni mu ho hwe. Yeah. Ye nuan mu de abebo ye se ofiri abusuan mo de ni rusi ye. Okwa de omo fa so no wo mpe. Yeah. Gese oman nu nyina ya afre no mre bi kura be bosom kakra ni. Omo hia efie ha. Afre no empre miansa. Yeah. Wama. Yeah. Wakwa buruchiri wasan ba. Yeah. Se ya nhwa ba bi odi oman no kɔ no. Wawra be butu. Yeah. Nti wodi betu ya num se wone no nkɔ no oman na age atum. Yeah. Anope oman na soma no so osi omma. Yeah. Yon kire esi omma. Yeah. Nso nyon no nkɔ na wra no de. Yeah. Ya ne Nti ya ma me. busuan no de abetu oman na num yeta kire. Yeah. Yese e bia e be ye. Ampa. Ya wie. Yeah.